Ajuma yesimini aketienti usumwa sumyo abuna bema wanya aketiapa ewa sasiso Ewiasim mubasum na wasum ye dia fanyina masa wansum bisa usum ye maketiapo enne enije ti sompa die emaketiapa sompa die sasiso emenije Sompa FM Sompa TV maketiapo sompa die Dichimwa fidie neto Sompa FM and TV Nebema wenijie Eni aketiapa Nebema wenijio Sabra boy mo dajini Be natural sunu die unya Nebema wenijie Naketiapa so kamu Maketiapa, our fidie neto Sompa FM and TV. Why? Yasim Sompa mani jeni aketiapa na unu wada Sompa de asit neimuno maketiapa. Ahaya Sompa 106.5 FM Accra. Ghana de Shimaima Yamamunyina Chi. A brown soon see a Sompa Kasiebo, a sumo anopai, a free Sompa 106.5 FM Accra. Now a free Sompa 106.5 FM Accra no, a Sansonam a Miamia Bebre, our more effa. Near Kamo said Nana KJC Company Limited, Anopano and Sia Kasiebo and no, our tongue densi hunia man Kasiebo, and a dema anopai. Secure sanitary pattern so edgina baba, and my Yabuya and Sai, Timidi CSC home. Tontina 74 mesh chatete, Dudono, and a sabre ye fear I did juma. Ye no fear ye and Hamona ye. Tontina 74 ye dear Sifie and ye no monacama. Endpoint homeopathy clinic and so Dr. Dubwatson son to Safro so far homeopathy so no dia yeresa I am more de not what dear bro. And now Promasidor Fonso so edia to just say Bomadia se Twisco energy food drink and opebia ubetimi abobie. Now make was a Kasiboy every Sompa 106.5 FM Accra no and nam your headquarters e wokumase e Sompa 93.1 FM Kumase Anna Kumasi Honswa, Aya Yiko 100.9, Paris France Adam Fopa Radio, Takwa Sumpaya 101.1, Takrade Sumpaya 103.3, Tachimai Sumpaya 106.1, Sunyana Sumpaya 98.9, Anankranza Sumpaya 90.7, Doma Sumpaya 101.3, Mankasim Aya Kingdom 106.1 FM, Anna Decoder Subabia Radio for no Aya Sompa FM, Sabre Braille Facebook, if the stories Yadebe Mauno. Emu videos, any more pictures in United Beguho, it in Yafena Betty was Safena Mebabe, Eti Brasasia, ye page no, Oba Sompa Accra, Obeba, and answer Oba Sompa 106.5 FM Accra, so now with them, Eti Brahosia, na and some idea bano. And move videos in the pictures no now on so when your home for so and I say YouTube and so now obekwa Sompa FM live no so no ubetimi enya sa na your website and we are boning in abede near the akwako tintim ho www.sompaonline.com and ye tintim in semi na ye de gu ho a ye de ema wo anopenti Nana KJC Company Limited anopa no nsia kase bono ebre na asono na ensemo ye de esomo no payi de di makotene no ebini Also for your show, my Ghanaian sauce and your mod, Mankumadia Domia Sodia Tuja, was a Ghana yet Saudu Sika Abeshe, F Magudia Tuma Omoka. Natama Development Company, TDC Limited, Edia Tuja say, Tema Central Constituency Secretary, Edema, NPP. What Thomas say Edema Yere, Yadawasam Ebeba.
I was asking Korean moon or Panipano Baba Yano Sanyano Kurata, Sabibisa Akoso. Now was one for show Maymun Sam so Minister for the Interior, Honorable Mohammed Mubarak Muntaka, Wanusu din Sembia to Jaffa Ghana for Bayam Pim, Dumi and Sam, where Johnny Eko Kodie Akosua. Na Ghana de shebin ma wanu so brekum wan ma hyase ebo sugwetire pa saban no emeyo mumwa na regional ye Accra regional MMDC is no din na woda wo mo no Desmond so wanan wo de asembia to dwa se wo mo nhwe se eba de efe sustainable energy solution ahode ne no ye betime na gina so da no a wo mo emfanye adwuma bra no ye bako itli mine mu na wo sembia si ama fashion designer bia waje din pa ye kasai wonka atiasefo ho ensempi kan we no ho ne de somo sakase boy ye fe na ke Jesse Company Limited anopa no nsia kase bo ye ne de somo no pai me Akosua ago Aboagye ubetimi aframi Akosua nhira me ne medoba Akosua Odehyieba Kodie Buati Sompa FM and some Mwankasa eni. Jumadia Sonko Akosua our Australia mino emu. Wei aya mama ya hodroya one to Fumagodie and a one mokosha na wajonjeno kwa payo bafaso na Fumagodie no ni tuono aya daye ni kanaya konodia ka ho. Na wei aya 23rd Africa Down Under Conference e hu hyemudie and akoso our Australia mino mu a. Wato South Ghana so for ya wono and a show yansa sene nyomo odman de atom yeso. Yera Emmanuel Makofibu aman nyam akotechri na ebra panyipa ne kodru ye no na wode atu dwa ya wochrosa no kwa se wonya mampanyini pa ne amamuo pa na ekoso a aya na boa ma hyehye nyina etumi koyie edema na enhyiranka nyame se belsen fihye duasane ya Ghana jese yade ye ho ne ye hyase ase kemma menka bia mu ede ye adwuma na ye to abama ma azesa ye tumi aba no wose Ghana ye fumagudie ye yeto no ye tumi araso ye pa ene ye nya sika kora mfirimu no belsen $2 billion ha ne nyina no yeska botena Ghana de hyenom ye nam krofama man so wo mde wo musika ebaba hye wo man ye fumagudie mu ena won motumi aye bidiaboa anam so mapanyipa de atodwa wose ye ne wo betumi akansi sudua wo betumi aka kire mu sese ko ba so bi e wo krofama man so na wo beso de ne sika botene ebaba hye Ghana ye fumagudie ye yetuo mu a wose mani pare nsuro kura eni kwan se wo hwe kire na wo bupuri tie sanse sane amamuo pa ene hye pesi bi koso no ayade a Ghana ye beso no mu twetwe na ye wose ne sika botena wo betumi de ababa hye o ma Ghana ye fumagudie mu no enuoma betumi akoyie na wose ye de mra aye adwuma ena ye fumagudie mu nso contract awodo a aban no ene nkrofo amaman so sensan ye no wose no so mra da ho enam sunti ekwoba no sa no a woni akora no aya na taboa na eboa wo ma Ghana enso eso yemu edeka ho ne kwakra mu no no panyipa no baba kiro se Ghana Integrated Bauxite Aluminium Development Corporation and Ghana Integrated Iron and Steel Development Corporation adawromenti ene Ghana ban ene nkrofo man so akabom ya yenya iron ene minerals ahodo a ne boa no esom 1.5 billion tons no nko anam sunti Ghana bia ya pono to wo se fa na fumagu diemo wo ma fonfo mu sika botene emabua bi na yeto kase bono so Sompa 106.5 FM Accra no en nsembia babe dejwa se Tema Development Company Limited ATDC wo mo bosobo so bo mo bo no se Tema Central Constituency Secretary Edema the New Patriotic Party amanyekuo no emre bi achemu na wo protocol officer Edema TDC Managing Director wachemu na woton asase bia ye wo mo dia eye o man asase ye wotema Community 5 woton man na yere allegedly na so mususu se woton man na yere na woton man no 2,000 Ghana cedis na TDC fonse mo bodi tujo mo chem se sansanse ye wotema Community 5 no na wo mo de baba ye public toilet facility ena enam so mo te se papa yi wa fa sa protocol officer no a sa bre wo ye Tema Central Constituency Secretary Edema NPP amanyekuo no na we nyina no TDC fo ye Tema Development Company afa to mo ho so sa wo mo nsanse ne ne ye wo mo de nipa bia fa sabo akwan so ede wo mo nsa to so no mo behwe na wo mo nsa to ne nyina so eti ho na mo tuo ene wo mo tuo no
na managing director edema TDC Courage Makafui ebra wo yen sentrofo nhyiamu no wo amane se de enti o mani abre ne se tema secondary school ne important ne miamia nyina wo bo pese mpum tuo ba enti nsase ye wo mo de na wo mo ntena ho ama nipa bi mfasebo akwan so nyi nsase ne mo so saa eti na mo ntu mo betimi atu ne se wo mo ebehye se be ya eniema nyina ebetimi akoso wano na wo kire mu se aban nsase a wono ankasa de ato nananom ede am wo mo so mo mfa nya adwuma no eni kwanse nipa bia efa eto wo mo ho so saa asem ya wode tu dwai wo so mo pese wo mo fa kwanso ne emra kwanso ema bibia edadin na ne wo mo hu ye ne se sansanse na eda ho na wotem community 5 no a na wo mo so wo mo de baba ye toilet facility no wo mo hu ya ne sansanse no obi agya kenten so a wo bi ato nipa ne to no se ya sidi mpimienu eye 2000 Ghana cedis na nipa ne to no wo mo hwehwehwehwe mu ekowie se allegedly na se wo ya bɔ no sobo if se Ghana had it is alleged na se sa na ye kan gise court na be kan akasa mpa wudi be manase wudi for it allegedly no wo mo boss say eye opanyini a wo ye tema central constituency secretary edema the new patriotic party amanyukuo no wo no na etu anamo bi a etesa enam so amampanifo ede sansem no atodwa eti asem ya ba ye echire na asam ba ye enam so ama opanyini so kan bibia akosua so ede eto so I was asking Koyamu no tema central constituency secretary de ma NPP amanyukuo na ba be ya no ya watch was anya no kwada said na itema development company one man so bo hodo ya one man shase de bodo sa bie woto asase e wotema community 5 ye no ya ban asase e de mai na yere 2000 Ghana cedis wose sansam ne nyina no sa bie horodo radansam e ye bosre muka e ya samu ya ka de gu nipa ho fi e ya samu a akwakwa se obi ahya dan wota wo na wompa wo asam wo no e ko ba no sa no a o yesrete ne kaba na se wa ya ma na chekere wo a wonam a na wo na nyina keka bom na sa bie wotu nyina keka bom wose sa no ma no a ekoso no ebi ananam so ma tema development company mpanyufo asase a won peso mutwa sa asano ne ne ho ye pe na so so no de obetumi aka ne wasisu dua a kire mu se bibie ne wono mu a etesa na wo hwem kurampo no asa ban asase no a yeka ho asem wo no asase no na mpanyufo aye ne so de baba public toilet facility na se eno no baba ye jana bia kakraka ya nke betumi aboa mo mama no won matumi anya mu mfaso ne mu ehye pade afiri so enam so nti sese ya no a ene mpanyufo asase bosobo na won mu kire mu osan wono kurampo ne yere ka ho bi ni ade no wose na asem no kura no nyante e kire ye ohun sane nam social media so ya chese tema development company for ni dia bata ho no enu okoko hu se bibi kura sa atumi akoso a wono kura po no se bi o anya we anaso wonim ho maache enam so nti wosere mpanyimfo se won mo ye hwehwemu a won mo fangu akwan mu ye won mo nhyase nya hwehwemu franchem krogen ya chese ebetumi aboa mo no ankasa kura po no ne ho atumi asan wo mu na momu asem wo won betumi aka na wo mde ho foforo ye baba foreforo no be wie kire na se ekwakwa tentan sabidi ababa sen ni kom no wadi kwoto kwone abade enya de wo no wo baje atum e wo kwan bia eso me kan wo san ha ye Sompa 106.5 FM akra na ye to akase bono eso binyiri eye farming community I know ewo Ghana ha ya Savannah region enewo na no ne eti sesakasaka bi esi wo na de na de baaye empanifo chem se wo hene a woda gbinyiri ano asanse bi woton ma developer bi ana asanse na otoy no manfo anase kromafo na omo se wo mo mpre so se na na beton asase ama de achi ebre developer ne ye na gyen so wo kwa asase no so akoye mpumtuo no wo manfo ne boso masakasaka si enipa num fo emu hire wo kwa ma de achi ye kura ekoku nipa bi ba ko eka ho enam so ama kura efa ne gbeni enam so ama sese asumdue pa de abo mu se detire abokoto no na asem yi ban no manfo tete se nipa dodo na nso ejane a wo mu di wo mu tie num no wo mu nyina ekoko divoa na ba ne sai and the Minister for the Interior, Honorable Mohammed Mubarak Muntaka, abecheche nsem se Ghana fo be ye mpem dumiensa 13,000 Ghanaians and wo mo jani every se kuro no so eye gbinyiri ho no a wo mo kokko difo mo kwakobo wo mo bra we nyina fa asase mo mansonche ene asase wo ntokwa bia esiye etu official data aba no a Ivory Coast fo mo sato so no se Ghana fo ye etukofo ye refugees wo mo aba no wo be ye mpem dumiensa ahenu aduonum emiensa eye 13,253 na nra ya sambe piem se nipa dodo na ejane enam sa asase wo mansonche ya ne nyina afiri wo hempon ya asase a wakoto ma ankorankora bi so mo fa meye mpuntudwuma na kromafo so wo mo mpre so wo mo ne developer no ede boss so nipa be yensia kora de wo mo kɔ asemi Minister of the Interior Honorable Mohammed Mubarak Muntaka
so ɔmo go so a ɛhyehyɛm na ehu ne yɛbɛyɛ de afa wɔn na Ghanafoɔ a sɛ wɔn yɛ atukɔfoɔ apa baabi di wɔn tie no mu no ɛkɔm betumi afa so aba wɔn mu nkyi. Awo tiano pano siaka sebo for Sompa 106.5 Accra. Yotua and Samno Eso. Now wama Ghana yo baby wom se Drew Brebia. Ayana Ghana by the song ato wama yakwaya what so and afe and so asani baye bema kwine na emuaya wamo awa kwa ibretuanim and afe so kra one more mudan so munyina wamba jebre na wamo awo na wama no yana mpanyimfo su se esa bre ni mu ana bosumi ni mu no ene bre poche pa ya na mu ano wamo jebra wo Banasa, near my quine and my woman posuko yi nam, no woman so kwa yem kwa, no quacha nam de bar. I am wa and more mine on your man to inquire in Famaye. Now, National Ambassador Adama Ghana Wildlife and Nature Air Conservation Advocacy Ayora Ajay Idris Osman Ability and your friend war. No Panipandia to Jawas and your bowram will be Kumis and Yasan get to a ma. What back one else will move Kumua as a namno, Wamu Yan is a 1 muye, our pen for Sonkwa, and a woman you would fie nti omo kumu no na nkoda no enso wu de ka ho aka wo bia mapanyipan de afutu atudwa wo se ye ni mra so otom se ne aban no waka na ne aban no wahye no yemfanya adwuma na ntumi mua ama Ghana entumi enkoso wona yama ne boni amansan so makrofo ye no ewo brekum ana bo sankomo yi mra ewo mi eye mra Ghana Wildlife for share forestry commission for ase eyi edi esi honom se ye modelu emfamfa eye close season eye mrebia afibia ebesimu bia no Ghana Wildlife for ayidi esi ho se eduru ho no mo a yenkumrem aboa bia esanse samre no emwa no dodo na afafuro na enochi no wapanyipa no atwa so kiremu se wonia wo ya sobrache na wokoso aye a emra ene obedi Ghana Wildlife for emremu no esanse sa mrewe ye mrebi a yasede ayesi ho poten ede abodawru nti no yasan ede mra ato akira obi bia ye beche no sa mrewe so kitatu se okunrema bo bia no mra ne che no eniti Wildlife eda oman na akoma so nti no sa mrewe ye close season no ye beche obi bio kitatu ana ade bia itimi didi abo owuram bia wu no mra I was already a National Ambassador to Ghana Wildlife, Ora Ajay Idris Osman. Yetu akasiye bonuso no ena dean awoda Greater Accra Regional MMDCs nes womoda da kropon no ne din ye Desmond so wanan na smo de atodwa ne so obesre assembly ne se womo enyere womo ho pa na womo nya djuma so ne adwumaden na de fe ne sustainable energy solutions ne yemfa nya adwuma ahoden ne no edi kwase yusu ne basa eti Greater Accra Regional Coordinating Council ebro mo ye workshop emma womo no ena womo se obi wo kra kane ne wo hu ko befa so a obetimi de adwuma eti ye de sa de suana ma wo mo betimi de o manam asisi yie na temi aboa ama hode ne hu dwumadie no ye temi akonkan ewo Ghana ha ano ma ho kwan se ye nche no na punishment nso a ya na ewo saade we hu ne se either se ye di nipa ne betum mfie bi a mo be decide ene de ye wildlife mpanyimfo no na ya na mpempi no o mo di nipa no kojela nkasa esan se eni kwan I think that I'm very much used to what Queen Elizabeth II used to do. When you go to the castle, whether Birmingham or Windsor Castle, and you only see light, not on the street light, you only see light at where there is a victim or where there is a human being. So in the whole castle, where there is no one, there is no light, and it's a practice that she championed. And it's cut across. Dean awoda Greater Accra Regional MMDCs are not Desmond Sowa na ene kase meka wo Sompa kasebo ena wutie fi Sompa 106.5 FM Accra Nana KJC Company Limited anopa no nsia kasebo eno no eko ba simprimo ye chene so ane asode eko ba simprimo da wurmanti obi esi ne dan me hye wo nkom sa wo so beto asase ne wasi wo dan na ma wo besi awie a yeso odon ho bodondon na dondon so asaw wo hye dan na se na wo be wie dia ene e fa ho kobo nhira efise de o hira na kejesi no nyame nsu ehira no de nyame ye hira no na wo hira no eko ba simpre mo to nsafra sebra say ye na do plywood building wire cement iron rods roofing sheets ahodo ne nyina wo kuram wo ma free consultation ti bia wo kura no wo ni first generation wo busuam wo wata asase wo bi ansi fie da wana na no mu nyina wo bi ansi fie renting no a it is abre no ni first generation e bia wonim kwan e fa so si no bra it is amazing for ne carpenter fo bi wo mu bebu
ankasa wokɔ nana kg se company limited ho a ne amu afutu free and a free delivery and ye di adwuma wagye abasobo wo Ghana ene amonone na no Central Steel for trailer and truck and omo de chair no wo say outstanding services 2023 it is how one cry wo komase a depo akese no wabiebie ewo Ghana mantam dunsia ni na mu eti friend sesi a ne hu na kira kwan e kire wo ne sunti Ghana fo mo monone mo mesi mu dan ye na ya mo mfra ekoba simprimo ewo 020 4355040 020-4355-040 020 4355 Ekuoba simbrimu yetene so ane ya sorry na secure sanitary pants ema ya hotoso ne ya bambo eno no ladies we are secured bosumi bia se wo chapo kokono a se wonya bambo se eye heavy flow light flow de wo hia eye secure sanitary pants pen cotton na esemunti no wonya extra comfort no irritation ya wo long and extra minty wo ho e makoma ko 12 ene hyemu ladies we are secured eti wo shops ahodo supermarket ya eno ani proudly made in Ghana for adesuafo nyina wo se no an wo pe wo ko secondary school no wo kuram se wo kumase mama excellent cosmetics wo benya secure sanitary pants ni bi e wo ne nchen eno no obi a ebusa eno nti wo so wo shop na woni bia na chese marketing no wo nti ase eti bomodi ansa obefre edum pz ebra wo pe retail na se bulk purchase 02438 02438 na wodem me kan wo se sompa kase bo na wutie ne na wonnim se ye nananom tete no de ani anim sa dudo na na wo sori ya no pa wa se kwa fabre me na egu ayi enuemam ya hyehye ne kama eti wo kwa na bonsuwa no na wasa na wanom na no pa na wanom na wia na wanom na numere sa dudo no se wo kwa fafiri he eno ni aye no 74 mixture no etimi so bowra wo kitchen ho ma me wate na sa bowra wo ho na e bowra wo bedroom no ba bia wonuro sisie no 74 mixture si ho ana ensi wo de na menye sure se wo mpom de hu hia e se wo bia ni mpom de hu hia no a wo mpesa yare ne kura beba kesa yare ne kura emma eye 74 mixture e say immune system no mo wo nipadua mu no se wo mo hu odin a wo mutime koma eti infections ahodo anase blood related diseases no etu ni nyina ase high blood pressure no etu ni nyina senti yare ne makura etu yo obi a wote sem ya wo mpesa wo be yare kura ene 74 mixture no a ya fa hama ne numbra ene ye dia ye tetudo no na wo wanum bi bobia no po bobia wia bobia numre etide bia nkofo wo se wo dia wo nyare da wo se yan 74 mixture wo dia wo nyamre da 74 mixture wo dia wo immune system na wa hoodi yo 74 mixture no no na ya blend ya mixing with DHC and am so ma FDA so agiatomo eti ba bia wo nurosi no make sure say 74 mixture no ebisi wo se wo pa bi ato a o kan shi drug le ye ne ena kuma se ashan kolina herban so ye tuemu ankasa na emom fresa sia na ka kiro mo se wo pese wo utubi na wo de ba wo tie so mpaka se ebo no wani abre wo pe 74 mixture ne bi na immune system no aboma no wanya hoode asojafo no wo mo akwan ma wo mo koma wa yare ne kura emma 024 6073 498 tie number ne bi 024 6073 498 024 60 73490 if you say umpese obe yare biem anopa de ye ma good morning no ne ka wo say obe bobi bia gu obuso a na ye Twisco energy food drink no na wo hia ye chocolate de edikan ye delicious de tosom yenu esanso ma o energy tosom yensa esanso ma vitamin de toso enan esanso ma nyanenu bia woni padua ne hia de toso num enema num na me de ama wo ye Twisco energy food drink Twisco ye delicious Twisco eye chocolate Twisco enafort ewom Twisco emu ahoden Twisco emu ani ha Twisco vitamins and minerals iron ne nyina ahyemu ma be entitwa bi wo cha wuti anopa ya na ye Twisco energy food drink no 2 Ghana cedis na eno no Twisco power your dream homeopathy dear obi enim se more than 17 years and Dr. Duboatin free UK buy ya wade homeopathy be adwuma wo Ghana ha na Ghana for kra homeopathy no wo nteda echi no se na homeopathy no so ye de no se a branch of medicine a wadanso ne nuro edanso ne tebia mu danso na Ghana ha de wote adwuma no ase de wo boni yie no ye fa na endpoint homeopathy clinic enye nwanwa se waje abasobo wo Ghana ne amono ne a eno an obi a enim eti se bra sesia bra
yɛmfa homeopathy so ɛmmoa na wo yɛmfa homeopathy so na wo prostate issues ne yɛnto aseɛ yɛmfa homeopathy so na premature ejaculation no entu nkɔ mesa 1 minute no saa reproach no na afiri hɔ yɛmfa endpoint homeopathy so na low sperm count no a da bia wo hyɛ dem a bɛma wusu no na yɛ high sperm count ɛno yɛ endpoint homeopathy clinic nunuro no wonya bi wɔ abɔnten nunuro no ebi ni abɔnten gye sɛ wokɔ clinic hɔ enti bra ebi sɛ homeopathy ni emu dɔ ɛno na Queen Elizabeth wɔ no mo ya 90 years and above ansa na nyame frɛ no etu wo so bra ya physiotherapy ya sanso ya massaging endpoint homeopathy clinic friends says here Dr. Duboatin wono abefa anase se wudru Spenters Road a baby e friend wo share signboard no busasa wo hyehyɛ endpoint homeopathy clinic ɛna wo Kumase nso akronoma bo ahia e wo Kumase ne number no e 0244 867068 0244 867068 0244 867068 endpoint homeopathy clinic waya resate biemu a ebekoyie ene eho kase ebo wutie fe Sompa 106.5 FM Accra ye home so ye ba ye beto so Ewra me pacho bra na me hwa de wo bag ni bra aden enanso biem tam heba me hye ya me ka se yi ba kwin ani wayi me yensen bra sanya tam heba me hya esia gyimi ni me fiefo enya de abaako ebeso yen we de udi se ofa ni nyina time heba me hya me ka se me di one dance ya heaven ene de mekwa akopie enti se malaria we draw ne time heba mixture enye enunku o de nanum ato a wontimi anidie no time heba mixture duro no ene ye ma o oba a wafa afuro de o ma akoda nofo ene akoda woni mfie dumienu entimi num aduro yi bi se obeto aduro yi bi anoma hwe se wakọ hospital anase lab ama yehu se wo atridie malaria yi bi ansa se o petam heba mixture enu dudu atu a fo ani kire KNG Herbal Center ewo Emrom Abidjan House ana ba akoso wo atonsu Monaco Junction eno echi obenya bi atowo over the counter medicine sellers ene herbal shop dodo na emu Fre 0244 417669 kayo set time no TIME time herbal mixture afi malaria fever bi adani ziba ewo munu betu akọ FDA agi adwade nkratoa yi atu na fa na moko Yekoye training wa garden ni mu. Na me pray ne. Mama, javelin. Oh, sa. Na plate no so e. Mama, enye plate o, discus. Yeah, training every say best inkunim difo. Mo asemunim say, ansa na mo bedi inkunim no. Here hodin bebre. See you chocolate taste ni tunchen a. Ene fota, what Swiss comunu kra energy boosting vitamins. Ni minerals a. Inkunim difo. Mama, yeah, that's it. Me mo freya pom with you hear me. Twisco, power your dreams. FDA agi ejeje in krato yatum. Tontonte yenum sane efadwen ne efadwen ampa say na nanum se brebi beba ama tonti na 74 upa ye ne simple T74 abeye aduru tonti na 74 ana T74 asa twe yadwene esi nanum dodo so se de na dodo bua ma nanum enyare basabasa no saa na tonti na 74 ana T74 ebu anipadua no emo immune support eti obi onum bie no abrebia ne ho denden tonti na 74 yinso yaye no se nsuo krokro wa enti baby a wonam bia obetimi de wade akọ samene wa ankefi na ekroyi eda no nko na wie ye wa bra mennom T74 samennom tonti na 74 menya hodin mennom ne da bia T74 yi eye hahama ene ye de aye na DHC ena aframa na ye kamasa no T74 ahoden ni apomuden ko a wokọ pharmacy ana baby eto nro bia ubenya tonti na 74 yi bia to T74 yi enye ma oba wafa afuro ana obi a oma nufo ana se obi a onya mfie dumienu eto phone 050-162-8931 and 0246-073-498 FDA agi adwadi nkratoe yi atom Sompa TV Emma Akosua.
Amaka to a pampa, we shared them was some of your brand much on Yamia Quabaya to and some no so. I was some see a weight limino emu. One more fashion designer, your no Korea side Belonia, ever Italy mine moon, or Giorgio Mani, and not yet set Penipano, watching an animal hour and Seattle. When you fish your Conabako and son, what Jemunoma for not to say. What Panina Passion Bess and fish yet, dear side, dear Naya Chini, Sunny was a be a board more Italy mining mono, and Yasem Kumakra, and I'm so I'm a mine when you sika, at the free more Fibia, Wamunyaska Kurano, Nanya 2 billion USA, Ninyan Yeska watching up and Yipano, one nam and Tadia, just a waya so, Adama one Munyaska. Now one much as a Media Bia, Bakosua Italy mining more, a fashion Bakosu, Shemudia Biano, Wapanipana, one more Tadia, one more, was just a bit meeting which Madiama woman Jinea Wafrimui, a Wakwe Trakas Yapa, Adiabatu Italy Mino Asua, and they one more shows one bet me a penny Sianemu, na at me Abua. If we are mining penny forward draw, one more the yak on some Amabusia, so Rajojo money fra Wafri Moni Yatia, Edo how Abre or Mino. Kasebono SC and some de sumo every Sompa 106.5 FM Akrano na poso ebinie Tema Development Company TDC Limited edia tujase wo mayen hwehwemu bia wo mu esusu se Tema Central Constituency Secretary Dema NPP amonyokuo no ebra no ye protocol officer edema TDC Managing Director dadano of asase bi Tema Committee 5 eton ema na yere enti ho asem no wo mu ehwehwemu also for your show my Ghana and South Senator Madman Kumadi Adom ya so chosa Ghana ya de enti ngo former mason form sika emechef magudim na gbenyiri a no wa savannah mantem ho no adehye be yempim dumiensa Woma Jani afiri hɔ Cote d'Ivoire na masase ho mansonchi ene entokwanti. Obanyi pa bia bɔmane ye wo se emu a wɔm wɔ nwuram ane de emu wɔ nsuom nyina wɔn masase a wɔm wɔ ntom basre wo bia entwentwen so kakra. Ye ne de kasebo yi somo no pɛ yi eye me Akosua Aboagye. Wobetimi afrɛ me Akosua nhira me ne me doba. Akosua Kodie Akosua. Na ye ka mu se kasebo ye Sanfa Sompa ye headquarters wo Kumase ye Sompa 93.1 FM Kumase wanso Ayiko 100.9 Adamfo Pa Radio ewo Paris France Takwa Sompa Takura de Sompa Techima Sompa Sunyane Sompa Nkranza Sompa Doma Sompa Mankesim Kingdom 106.1 FM Sompa ewo decoder no so bia radio no wono na Facebook nso wo like ye page no na wa follow ebrebia ne ma papa ekoso Sompa Accra no wanya ho fa so eno ye 0 Sompa 106.5 FM Accra ena ye Facebook page eno no ena YouTube nso ye Sompa FM Live ye website ne abonsem nyina bedede akoto eye www.sompaonline.com nana KJC Company Limited anopa no nsia kase ebo eno no adansie ho niema ekoba semprim ho wubenya endpoint homeopathy Dr. Duboaten efa homeopathy so de sapapa bro container 74 Mr. Dudu a wonnom wetimi boa wo ma yare no kra ma immune system ni jana nanso Promasido for Twisco energy food drink and pay esese wo bobie ena secure sanitary pass ma bosumi bia ye demo ema bibia ekoye yadamu nyina se ema momo eniti Hajia special